Yemfra hafo mantem ne mu ne emegyina mu apoye mantem Upper West Akyem Abuakwah mu na ho no mbehu akuafo kroba ko hye ho efra de se Adetim na akuafo a wo mo edo koko ho na de adehwede eto asori ehwensa se ho nsem so na afi COCOBOD anim se bosrada sika bi ne ne mabi wo so watua ma nananom hemfo efa nsa se na wo mo aye kokofo no woso no se nananom oje wo mo so ni bi anhwe yi a na nananom atonsa se na mo manfo atwa koko ni nyina gu ebesa de how bebre koko akuafo no ene wo mo to koko no so be stress ani manim ya komedi agina mu no wonte kanama wo no Kuafo a womo Adetim Edesumbo abo traditional council wo womo mpatem se womo hu se womo akofa ememe bi a womo abeti akese ade aba womo cocoa farms ho Akyem na womo ewogidie pa se enam se womo entry a womo royalties emampenifo no enu nti na akoba ne bsa nanso no womo de ahokyiremu womo wonti ana womo entimi ntua en obi mse atuatua ya enim se obi me atuatua na kakra so wo ma wontua obi ma wabotwatwa atwasa amafafa ya asase nyina wo de pillars azisi a wo ba wo gete tu matwofo anokwa ayoha asase nyina weje sese mi o man kadro am wa ha se wo tu mo manfo a me hwana na me yobobo aman mesre aban ne mpemfo wo mobo wonhwe wo mobanye na ya asase no amakan yansa ye wo me se ya deka na aso yesre wo me yember na yemfuntu ya ka no ye ganafo yemfi ba biara ye ganafo ye yemfantefo ya asase ni na aloko yesu kura ya nem kura mpo wo the place e besisi wo County President Emma West Akyem Cooperative Cocoa Farmers ewo Eastern Region Samson Edu Esel enso ne Adom News in Central for etwetwe nkomo no wodi tudwa se ne ho dwiri ni pa se wo mo ebo na mane se ekuafo yi ensasi nipa bi mo akoso etusa na mo no nkrofo yi di wasemba se de ekoso yem wa on ye yemhie ina se ekuafo ya kan ho abom nti se ye di nsem bi di obi a na se yenso as union no ye bo ampenifo no ye koboa ya pa Ghana obi abeka se Ghana is cocoa is Ghana na asase da ho no se ye betu cocoa na fiso na se ye de aduaba foforo bi so ya na ya asem we na hyese ne de ye beka no kura yen kana asase wura ne bumfu no osaberema samanka sehini ekuafo no bebre aso adin se omutua royalties ama himfo na ewa asase so na ebia deka ma ade abufu aba but empenifo so se obi fum kuma yemfum nwa na obanso enegu ose so a yentwa enti ye de patch opa na de se ne se osaberema